Good evening, good evening. Machra mo say 2026 we no. Wa obi follow me no. Wani beda ho. Ye be sua de pa. Ko mre bi adura. Tumi bi nim ama me tumi a memfa nkyere noma. Ko me no hu sa no. Binta ni bre. Na nia medical bomb nkae ne say afi we moma ye ni na ho. 2026 way a very dangerous thing. Yapa accident basis nipa be wuwo bi a I say ntiase enim by more near accident near me hunu do no accident na nyese bi agana nko a or the whole world or ya honhom binom e wo soro na omo asane afi bi a ye honhom a omo rule mane no omo rule the whole world afi ahonhom a omo asore ye omo hia boja Satan kingdom omo hia boja nti no boja no o meku physical e ya accident wuo bi nipa ne wo ho ade bi ha na be hu se ono abeku no mommy anko topic na me de mamo no ye be sua de afa Kristo sumu one ahonhom ma me papa me ka sembi a kire wo se anye nipa de okura bible na kire se oye Kristo ni sene ukọ wiase ya ye wo mu na ene ahonhom a one abayifo omo kura bas spirit nyina omo wa sondarim ahofia kese a omo dibone nipa omo kita tumi fi e wa asase so do omo no kura bible omo ne tete asondarim innocent people no kwa sorry nti se nipa ne kura bible okwa soro do wo bom pae da bia hu no obom pae a you think say we dey a Christian nti na odi bone mame nka sem bi han kire made nipa bebre e de omowre ahye bible na mabone aye dodo wo asase we so konfo tinto bible dane danim nti aya bisa ho se konfo na oto bible no how possible say bible no antimanku konfo na anto akron ana ampanish no that is a thing na me pese me de kire ade bi maka to so wa be follow mem wa sua de pa afi we ye be sua de hwe ukwa Sunday ma se ani wo ho se unhunade a nka ube suro omo a omukura bible asene de ore okoma okita kosua mese ka be ube suro do okura bible a oye fasting obom pies asende otwa agini ho atun se oye bosom akonfo wo hye dababra boso enam spirit ya omode omonam ntino omuntimi ni nkwasasem mo ni a obewunu so do owo honhon ti sa akom lie audio di nkwasasem bia no oye fake konfo kramofo ekulama okuru omo no se uni kramoni o kasa ansa na obesue kuria no na asene ye serious because obukuria ne tese bosom odi hu agro obekuno by bible a story book nti bia tinkura bible e dey protect ne ho for say o kromfo okobokro no a ofa bible kura na owo ne bag me papa mom ye ni na ne ode oye Kristo ni no mom ye hwe ni yie nsene ne ode onkwa asori asumi ya make very serious pa me pesa me bibie no mas bebre so abayifu ankasa na age asori aboso e de wiase aye wono awudifu na age asori aboso e wo ne wi sania bone na odi no o conscious on ko ne sunti no osoro oti asondarim 24 hours okura bible but ono no odi obone I say ya make sense woman wani dawo ube wu se Ghana se bibe what be kwa chibi no ide bonye ni kese pa mon check hwe ada se oye full Kristo ana oye pastor
Ko Bible no kura no de kodi bone na Bible no nkasa kyerɛ no. But the word of Holy Spirit no. Sunsun konkron no. Wakasa kyerɛ nipa. Wo kokro wako bone ho a obɛwone wo. Cause the konkron wona from bia no angels ne control no. Ti sɛ udi agora angels betima do bad. Nti angel aduane kura wo bedi ni de wo aduane sɛ oni abɔfo nam na sun kokro wo ho a wontimi mfa wo pɛ nye de wo pɛ. Wontimi mfa wo pɛ nka sɛ wo me Kwabena BEN de anne me konkran. There is no nothing. Cause onu ni sɛ wo konkran besi nti o ma wo opportunity no. Ba de hon kokro wo no so bia no sometimes no sɛ one read ni ya wo bɛka sɛ onye normal. Sɛ ne oye ne normal no. Wo bɛka sɛ abodam because of why? Sunsun ne de ne nam. Nti de wo bɛyɛ no onu huna nani nje ho. Nti sɛ ye pɛdeɛ bɛbɛka sɛ ɔsunyame a ɔyɛ de ɔkasa fa Holy Spirit. Anye de ɔka Bible asɛm. Me kasa kyerɛ mo nepa me sɛ ye besua de de sie. Bible me de ho bɛkɔ Bible mu later. Amo hu de Bible timiye. Nti konfo ɛwɔ Bible. Kromfo ɛwɔ Bible. Wodi ni wɔ Bible. Asofo abagana a ɔmo Ghana. Ye besua de afɔ mo me nduru hɔ. Sɛ ye pa asofo papa wɔ Ghana ye nya 20. The nyankopon hon kokro yusu no bia no. He don't give you that chance to go maybe say TV station. Say work or ye debating say nhunu bi. No. Sunsun kokro en allow. O mouse nkwasi opportunity ni da. No kra make catch no. Yesu Kristo ba asase no ne Holy Spirit ne nam. No one ahom ye nsa ne nam. Nyame agya no oye nyankopon no wo soro no. No osi sunsun konkron no ne oba. Nti no saa tema oba bewu no. Holy Spirit ne twen ne ho free ne mu. Ne nyankopon pa nti se mote so ka se Elia ade ne nyankopon wapam na. Na je se honhon na afiri na so na abeka ne nipadua ro. Ansa na otinwu ye. Nti mom ye nsua ade wo nyame a yesu no oni nkurofu a ye ne omonam. Omo a ye ne omotifie ne ye ne omonam. Saa nkurofo na the Bible bedu body. Na onam abonton hwehwe de odu body no. Nyankopon Israel. Nyame nka wo ho. Nyame nhwe wo so. Nne day awurade ma umeye nhyira. Omiye wani na oma hu kokro betena mu. Na onkokro ne wo nama na onhyira kwarempa a obetima fa so a odobebobra. Midina Benada Asante, follow me. Na 2026 we ni. Angels wa abane besua ade akyere ade. Amaye hunu senia ya namontuo yebebo yebra afa. Nyame Israel